area ye bani de ba somo abusuansam ne doso pa na na poso ni area otumfo busama mpani na na do danko akufo do chima pese be ma boda sa nyambia se o mayi yenye sika ya Boankra Inland Port omunya sika mfama woni a ewo so mo ye no obusa se nkrata so se ne Boankra Inland Port zitie no sa no mo be ye no ana se bibi foforo e no mo ye de asi ho no mo Mama Samira ba mi anso na ni akyeremu osunya ne kopon mu ya wakwa kwhwe ne empanyefo ahoto opin mu de nkomo ne yebekọ ho ne akwakotie nsem a efiri ho ba na Ghana Enterprises Agency mpanimfo de atugya sem wan kakran omode ama nnwuma nkitua ne adantamo no omo ogide wa rehemu so omo be sore amafia ye kwakoremu no omo ani wiase nyina si akan Kofo so na kase wa mo srama mpanyini wa mo se afe no awie duro nti wo mo srama mpanyini se wa mo sika no wontua bi ma wo mpanimfo hwe apomdene won sensam so asantema se den samtwefo abotu Mike Akrafa COVID-19 ho vaccination won sensam National Road Safety Authority wa mo so ahyase a won mo yan kyerɛkyerɛ bɔkɔkɔ sa afe we mu wa mo sra hyenkafo se won fa jojo anya adwuma abusua ensam a yetete awie ni sa ba ye bia wadi mfie be dunkro 19 years oko school owo secondary school na abusua yeso o te classroom no awo aka no ama na wato classroom ho yebekọ ne yakwa kodi nkomo awie na wowura bi nso akwa wi anantwie mienu ama meka sa mfimfim mantamu abusua aposifo asonimu weni afoforo pini akekese ene ne se kase ababi a wo bia na wieye ba ne de aba besom wo adwenkyere ene onsusu obetimi de aba bekan ho wabra o kan ho e social media platforms awodo ne nyina so oko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana abusua wadwenkyere ne onsusu odo tutu no iguso a ye bekase ne mamo ye bekenka de amamo ye ka mo se kase free Sompa 93.1 FM so e wukomase abonten so no ebebu mfumpa na twa pesa dada no e ya chia kwa kofa Sompa 98.9 FM so e osunyan ene ne mpotamu yede ne nsesan na ya abo amalibi abogawie emene akosia ajewa kwade boatin observe enye brain afin sam no bodu entutu asre ne abasan fom yede mo hyase e de free eye krobia sante kotoko hene na tena ye na Ashanti Regional House of Chiefs enra wo mo yomu nhie mu etwato e wo afimu na ehonom na mpadimfo twetwo wura pepia nkomaku ne nintini a wo mo ka bie wom e wo asante mantamase e ba ne mpuntu ene amamo hu nsensem a krobia sante kotoko hene ne ahemfo a e wo asante mantamase esama wonum nyina so womomra na omumabu akonta nkyere nananom babi asanteman puntu eko babi ewo se duro ene hyehye abande egu akwam na nkomone koso no a na krobia asante kotoko hene opemso se tutu otoso mienu danso tipa so da epa busa se wonimpa se Boankra Inland Port no contractors gina so a omo eyeso adwuma na sika wo se kom no eye be $330 million ansana ye ka se Boankra Inland Port no ye ama Ghana mani asanteman teso ba nya so mfaso a etime awie PS ye ne mo kase sika ba atwasi wonum se contractors no mfa nya adwuma no enu $300 million ne ba bia enu ntiama krobia asante kotoko ne busa se anyem bia Boankra Inland Port no a ye ka wansem da bia sa aban ahyase a wo ye so adwuma no obusa se enkrata so designs ne ade wo so no enu na wo mo ye no ana se bia mo ye bibi foforo de ama asanteman krobia asante kotoko ne kire se nanka Ghana Port and Harbours Authority mpenimfo ebetima trase asese se bia afibia no Boankra Inland Port omu wi a ebia niema ebe frita mahabo ebe frita krade habo ababegu Boankra no yebenya sempo anase teku na die free mu se sa na yebenya de a yebetimi ne bank bi yebetimi ne oman bi akasa se yesese ye no sika somasi anase obenti yebenya e de free Boankra Inland Port mu se wi a enu nti yebetima gira so ne de age abosia ye de jobosia ne wi a ya hyehyese bia amfie bedu anase mfie num mfie duo no ye de te sa abosia ne firi hono empadimfo anye ne saa eno makwakope contract bi dia ba begina hono a asase no wo mo dwerefa aso mo dwiri nifa aso mo dwiri bonkum a wonhye da hu adwuma papa bia ekoso Boankra Inland Port hono na Inland Port ya ye ka ho asemi so no se ba wie mu dia agese enya se trend ade ya toa de afire bia tema
ɛde ba Kumase ɛde ba Boankra Inland Port wo ne ya to bi susu free takrade na eba honomo saa train yi enye enti akase ye Boankra Inland Port wa ne ye ni se nie abusan ye nkoi na se ne krobia Asante Kotoko hene osi burisa Ashanti Regional Minister ebusa abamu mpanimfo se Boankra no ne ye no mo ye no ana se bi foforo e no mo ye de amaye no Minister Inland Port concessionaires e de ma wo mo anya sika no aban na pesca awode ye asesi afitenti adwuma no pa umkase ye be ne ye duane keke nya de Inland Port no pa ne kase no ye dru ho until the area say Ghana Port and Harbour Authority say railway line ya ken how many tons of cargo na prebi omunya free tema eba Kumase na nka wo mu ne aban ne infrastructure fund for ntimintintim ye mfam pebos ya ne mfanye ye Ghana Port and Harbour for pledge wo mu cargo no yi na volumes no mfama investors no and assure wo mu say between now and 20 years cargo say ni benyanti ye the rail line by Inland Port ye be tieka sa ne ma na sa na wo say ye hwe ne etimi de ye na etimi nya railway line no ba na Inland Port na so etimi nya financiers e betimi ayi account sa say baby sikasem na dre kase ye de kofa sovereign fund ma enye ye Development Bank of Ghana yati infrastructure fund and Ghana Port and Harbour betimi a team up ne etimi de aye cargo no wo volume say ne free takrade be Kumase say ne volume say ne free temanso be Kumase ti ye no cumulative ne ye say na revenues ni nia na ye de ye feasibility ne de kwam disa no be boa ma yetimi de aye Inland Port ye ken tisa ye mo ye de ye titi ani keke infrastructure pa na ntimi ma ne ma no pi wo ho adama kwan ye be fa so aye nyina be fa ho adwendwena ye betimi ato ani aboa ma ye nyina atimi de nya nkoso na no hia entina me ye se wo se minya nanan bi ne wo se ye nanan no a wo ti ase ye no hia bibisa na adwen no ba na minister kura wo hwe minister for transport ani afre no yes ya adwen de be boa ma ye ni ntimo nya ne sa na ye de fa so ase ne be na aboa ma nkoso aba Sompa FM. Usia krobia Asante Kotoko hine opem so say to otoso mienu enra Ashanti Regional House of Chiefs o masetena na etwato eno moto nsafre yewura Ashanti Regional Minister ni apamfo hodo a omusi aba na mu Asante mantama say empedimfo to nsafre o muso momra ne enwu Asante man empunjujuma ekoso ha say se ne ho asem sitie baby ekwa akoduro e wo sikasem te say na Boankra Inland Port honko mokoko piemu a na yewura e de sansusie we mama mpani ene na pamfo sesenke ye ne sa enye ne se Boankra se contractor ya se wo ye onye no na eno ache na krobia Asante Kotoko hene e de tato se galamsi akwa ya de bia eku o mayi pa se yensu nyina sei yensa se nyina sei ukobusa politicians ya wo mo se enye wo mu a ubusa nananom a wo mo so enye wo mu a otumfo de tudwa se ne nanama mpo hene ene na dishia sorry aka jejina se wo montiase ema mine ni se ye galamse se ye legal se ye illegal wo mo mane nkoso wo mampo no wo ka kira himfo no se wo ya obema kwan ama galamse ehun sensem akoso wo asase so no ene ne wabo ho se ne onu edi pa ewo eye Ghana mema se yewra ensem ne kokoba wode ma ahimfo no so efa galamse hunie galamse Regional Minister aboso na abuzana yensu ye nananmo yensu ye de ne de mansa ye yensu ye ka ho bi yensu ye nsesa next year ye be ko ba bia galamse wo bia wo hene wo ho adanse hene na wo amza adanse hene bredi eti na ato na galamse wo asaso wada ma minim ne edi eti na odi hene no be chema de kurunti aba ne ya busa no achem ne ye yensa wo no so kwa ne ono so na ni bebre no so akọhwe ama galamse Regional Minister aboso na abuzana yensu ye nananmo yensu ye de ne de mansa ye yensu ye ka ho bi yensu ye nsesa next year ye be ko ba bia galamse wo bia wo hene wo ho adanse hene na wo amza adanse hene bredi eti na ato na galamse wo asaso wada ma minim ne edi eti na odi hene no be chema de kurunti aba ne ya busa no achem ne ye yensa wo no so kwa ne ono so na ni bebre no so akọhwe ama Abusia fonti we ya krobia Asante Kotoko hine opem so say to otoso mienu ena yete nka ningina eye Ashanti Regional House of Chiefs wo mo asetena ni twato a wo mo ton safre yewura say onfune no nyamo metachiri ena na ode sa kokobo no ema hemfo efa galamse hu no na Ashanti Regional Minister yewura Simon Osemensa ono so nhyiemu na owase bi enwuma abai eye bambo ho nsensem apomde ho nsensem ngomasua ho nsensem Asante mantama sei okasa sei fa ho
Kasuka. Now the bit to Mankra and then railway from Takrade. For say if we inland port na railway linkage in Nimwa. Me my dream was Masaka the Bambia Babisi. That function there very effective. And I acquire no private protect. It means that Sompa FM. I was half a mile out and the man was sent to TV fees and train here. Cargo trim a bit more far container. More than 200, a bit more 500, depending on the number of coaches and vessels. That makes it easier and a message. And just patronage, it's not a year, a call for me. If it's a me what I'm now, see how far in free, you may easy one crap. Now, me, I'm in South at one crap, a better word you might never watermelon. And then I made it to my job. If he's a senior railway now, everyone and they understand the railway now, but I'm very 200. Senior son, your mom is saying, the man, your man, me buy and you won't be wrong way, that's one way of factory. All banana can't no, the raw materials now cost the railway no age, that he told me, Quebec. Abusu Ashanti Regional Minister Yera Simon Osemensa so dia wode man na nomo emra na Santimai aye Ashanti Regional House of Chiefs na noma setena ne twato wa finum na ekoso omoto nsafre no so mebobɔ niema so mfanche na nanom na no so kyerese nyamyanim ene bonsametiko ye ka boankra ne enye train se train ni pa tu tukuchaka bi efrita krade ba be yi niema no a na ne ye wo branka bonten so no ne bia gudi ena yedi sa ne nkosi se trend ade no mbetoato a every temanom ene takrade amana be pie sa aboankra honom no ene ye nyina no ase yetu ye pa e de agudantuo mu no. Second lady Mama Samira Baumia so na ni achemu wo sunya ne kropon mu ya wone nananom ahemfo empanyefo ahodo bi omuka bie wo mu kroma ade hye pinu akwakoto kese na wone modi nkomo wani yenkita hode soronko ne nsrahwa wone na ni akyeremu sane be na wone ho ahodo de omo famwo wo betumi ehunu no wano no akwakobɔ mpanyefo amane na ne atete akyere se na no bɛkɔ sunya ne aban yaresabea na wode nneoma ahodo bi aboa ma yarehwe dwumadi etumi kɔso no enso akwakocha yaresabea no enam so ama wa abro koduru kroponi mu na wonna mahemfo ne mpanyefo ahodo bi hyiaye na wo modidi di nkomo na busua Sompa ka siama ne boni Dennis Pepra kɔ hɔ no mu a wɔtwe ne nsɛm ne bi egu ahoma so breye Emma yetumi se ye mebu mine ejuma atichu media siminim ene impuntu juma efa emma apomuden ene mofra adisua na afesusu a ye achede ne adoye de boa communities ahoro na fi yesi ye basunyan ha esan se sunyan da yakoma so amusumu ye ne mpanyimfo ewa na ahema ne mpanyimfo ne nananom ewa ha nyina mesumisi mede mahoɔden kakra me ne me dwumayefo ye de ahoɔden ebeta echi as an endorsement say nyamu ye no eso eni na ne ekoso sunyan ha so no da yakoma so a yeso yepese ye de ye kakra ebe ph internede yaba yebeko regional hospital ni akohwe abatan ye wo ho ene mofra ni eni omo edi afihia ronya kakra o da hospital na chese o wo ha obi mu na emom yepese yeso ye de smiles kakra serie kakra ba omunim inti eni omo ekodi nkita ho na donation aye wo so edema hospital na nkasa no so ni e dia mom se ebe ya omo adwuma no ebeko nenim inti na anom medam ase se biaje mo age ye fefefe ene de meso asema ye de na ma eno ano no enye bone bia na jo sanu ano na nantese nyina no we ye Mama Samira Baumia na ya ko ma no so na ya ne amane boni Dennis Pepra kwakodi enkomo Dennis official pa o I mean, afternoon. yo I have for potene modui Now, I don't know about it. Awurade adome ho ye na bibisa sase ano ensrahwe no wode aduru fa hen Yo, but that's the break. I'm passing those sitting on. I'm saying, see, I'm not saying you're free Sunyani traditional council. Oh, I take care more. You're here. I airport traditional council. I'm on a chira, my and happy. I am for. I watch that and so I think that one. na ya tete bibisa wode nneoma bekɔ Sunyani government hospital eno ya braba ya
And okay, so they was sitting and I am prime say free chlana. Eba Sunyane government Sunyane regional hospital. Now when I'm say first lady, I na been saw the new back for check hospital na fi one inspector hospital na hwe problems ne amania e hospital no kwan obefa so aboa ana so obebo aban amane amafi yetimi aboa hospital no. Yo, Dennis, yabada senu wamane boa wodi abreye. Abusua wei aye yamane boni Dennis Pepron ya ten and cano na chase ne ekoso osunyane kropon mu ma me Samira Baumia na nsra hwa ho draw ya wokono emu nchiemu kakra eno de brei. Abusua ne egusu e ka mo se Sompa 93.1 FM ye wi aprem to breka se ana nsam bia wo bia ne egusu a ye de ema style bia no wadwenkyere eno nsusu fa beka ho wabra o ka ho we social media platforms awodo ni nyina so oko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenkyere nsusu no mo de bia ho no mo a egusu a ye beka se no mamo ye bekenkan de amamo ye nto akase no somamo na busu ye mfam nkonsem fufrum na opa pani a oda Ghana Enterprises Agency ano ma mekosi yanki aye de atugya se emu a Ghana bai mampani na nado danko akufo do wachima pese be ma bo adane na pamfo asha ase de manyuma nketua ene adantemo no wo mo adidi akire pa na adida kwan ogide wa rehemu se afia ye kwa akowramu no se nwuma ebeba be ye ya kese a ene bi wo no mo my Ghana ye nha ye ho enkokra megu oman mu bio ya be ye ya de ne adibia mebia ka ye de be kwa manfo nkroso akwakotontonia ma me de sansemi tuja wabra no mo ya amamre ni amane na COVID-19 response eye grant program wo mo epa hontoma eno de sansemi atudwa ewase nende dia omo nya no ade a meka chom so omo fa sika ne show mu ejuma no bronya baba mo fa nkoto akoko omo fa nhye ejuma no na de ntia meka so omo fa nhye ejuma no ne se wo de hye ejuma no na ye kese a de bia wo benya bibia wo de be ye bibi pacho wati ase sika ye de ye ejuma ye fa ye nsanka mfaso no na wahwe na wodwetire ni de memfa won sanka ntia no ne de amamo momfa nhye ejuma no na ejuma no iko nenim ne ehwe na ye kese a si enya biom so aye be ye den yede beka ho ama but one fan koye na osan ba ne ebie na aka so o pe so ya ndi kwan bi ni wa ebetumi aboa Abuzuyama mekosi yanki aye ni yetene nkanono yo ba penia oda Ghana Enterprises Agency ano na no eche no so fa be de yechira ohwe mfidi nyuma ne yedwede hu nsensem so na amadukua asia meje wono soso edinsem kakra atudwa esre womo a womutira ye ene ese ye sempo a se ye teku na mampani na nado danko akufodo wode amama mo se momfa nkorewura mu nyuma no enye numudesem enye eye nkwan dewa ene ntade akese ne mpaboa akese ene yese mo nkototo momfa nkowura nyumanum na momfa nipa pinu a no mo ensom sebeye no mamu ne nyina ebenya so mfaso ye disika no emma ye manufacturers and as entrepreneurs na yetre mo an say ye nimse bronya so de ba with its own costs and bills because of the nature of the festive period into yesromo but the money is not to be misappropriated nia ye ne mo akase mo mfankoye no mo mfa noa mfankwankoye because ye hwe so far how much are buying they are private sector businesses more then in a few years to come no sa group now be a benefit no also be a jumagina ne nine so to a particular level almost omwetimi afa for say omoma meye juma omo Abusuanti wa ye so fa be de ye chowe mfidi nyuma ne dwade won sensem so na amadokua asiama eje ena yete ne nkane ne nyina esika ban ahyase de man kwankwanti we de mi asofo sofo me kwakọ pachew akwakọ pebi di amano na ne pano no a woto no pano na woto no o matima ma ne kakra amane de awurawura mu a ama pano soso no wo mamu aye den ya ne mu ha
otima mo edin na watete so ama ja eniema ko ye odifo po kobna akoso ya mekwa kosu na ma pacho se be benya kakra dia ma no na odi support ene di obeshira me enya se keto o wo shira me woni hono mo na se keto jai so ndi o ka bi ma no asa akosu asomo ho ene wo shira me odi epie ya abaje odi I was a question from na napko adishye bia wamuso wamudu amukwa ura napko jumadie mu wamu na kasa sra bai kire mu se wiase ma boy no ntakra na ma na yekese na wamu de de afanyina nkwakere kwa no nkomu nim se bi agya aban no de napko beba mu mu ahenha wamu bibie be koyi anya hwekura no sane abusua da dwene drum na bia na gu wamu so no wamu so betumi anya tekoa na sempo de abo abusua na wamu do amukwa ura no mu sa mpa Sadia no ankasa no enhyada nkoyie biasa wo mo kire mo se ba sa boso me nkuru ni aban ntwia wo mo ka eno kra de nkan ha dwene na so wo no abo aban na sumu abo aban no so boa ka enwie ka ma fe kra de ne wo mo sran se ye dress mas mu bronya no na eba na wo twe ba besim wo mo ni takumpom ni dama enti wo mo koto sram ampanyi nado sa dawro ma wono nko ano mo so mo ni so duru na nim ti won tene ne ai won fa hwe won mo sane ye ya bronya nso won betumi adin na won mo de ne ana no pa wade a chia bia adwumade so a won ma hwe yodubo achechena na dwamu no won national president ademakoyi ora Dennis Opoku Katachie edinkomo Yeah, press conference ewo Kumasi Cultural Center. Efa ye areas ya. Yesai e another picketing. Share so ekokowie o Independence Square. Ama me akura na me dinner po trainees nyina de ho Ghana. Enim o mampanyina be de His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana. Dr. Mahmoud Baumia. Asoma Deputy Chief of Staff e be di petition. Assure ye say enema ye di ku petition ni so nyina no. Enam say na ban listening government ti. Womo ebeti amaye within the shortest possible time. Tatem no kwano na program no munchemu na ye kan anche na 1 out of 10 months and for HI. See ameno ka say 9 months that's wo wa ya pam ye nyina ya ba betina fia. Brunya ebe ye wayire wo ma na ye ni see ebeti mi kra to akoko bi. See ebeti mi ato brunya tadi. Na say be ye yire ene ye ma ye nso brunya ebe yeso betumi agibie. Enti amana ba be ye problem ama ye call picket no nyina wie ye fra no. Beside another letter eba bonten. Say ye ba be another picketing. This time no ye call a year finance ministry akwakotina okopem say aban we tabe obehu ye mobo na ode ye 9 months nyina ebe ma ye. Nemo sikasem na entuto ye ma ye because say you trainees aye tua ye ka bo so me enkono de. Say ye be de kura ya keka ye nsase se ye de kwaku yidumati. Wa so nim say omahene enye easy say be previous na obe organize picketing abra wudi hwe enuti na ama atwetwen so a ye danda ye nsase ye business da na picketing na ye de be hihye so mamperi fo ntwa ye ka dia ebe che kuri etie no ho na mo na yetuo eti wa frɛ media mefa fidi kɛsie so na makoto e dia srɛ eye Ghana mpanimfo sɛ wona da woro ma menim sɛ wa fidi ye fidi kɛsie kwa kira mpanimfo tie sɛ napko trainees in fact ye sofa de ye ka kira ban nyina sɛ sɛbi predia sa ne ma na ekoso no sɛbi obi ani wa sɛbi o ntesukoko eni nanim ye nyina ye jani atifita eye mabu no ɛna sɛbi wo mu hye ye nie ya eye mabu no ɛna sɛbi predia sa wo mu ma ekom sei ade sɛbi o mekwa kotwa me bema ewo wansam na mantumi antwa bi pieto de se enka ho ntije nti na maye adwuma ma waboso me nkono adwuma ikura wasa pamia mama ba betina fie se boso mi besino ma hene se bi o se Ghana fo no bi kura de o mu wani da so se anya boso mi sukrum ebinom benya o mu salary kura se Christmas bonus aka ho na ye na ko trainees of over 60,000 ya betina fie ye adwuma no hwan ho de ye kwakopɛ tabisika ya abotisem ya ho kire na de aba. Life has become so very unbearable. It's your mampanyini Your Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sebi na ko trainees our life matter. It's ye besrew se brunya ye srew tua ye ka na ye nsusu ye ntumi nsemfata bi na ye hu ye hu se yesu ye nipa na ba bia brabo ne di ye ko no NAPCO is a laudable initiative but Kochana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo aban e de aba be twa NAPCO mu no se o ma mie kro we anyi sa Kochana we amfiri wa. I've been saying this hard truth say ebe ha na ban ebe ha mabunu ebe ha o my Ghana abaha na ban baha mabunu na baha o my Ghana pa. National President Adema NAPCO Trainees Association ora Dennis Opoku Katachie. Abzanfo yenko amano so ne ye nua Ebeneza owusu wansa enkudi nkomo yate sempenimfo a omhwe apomdene ho nsensem so wasantemantema sia friends emtwefo ene oma botuman e de afa COVID-19 ho vaccination ho nsensem yenko ne nkudi ho nkomo eben ma hen Ejo so libia boka boyen nkomo de na mpenimfo de to monimu medasi
said the wedding kan awai asem eni no sa pepepe enetire ubepie mu ewo asante mantemase a asoya omu na hwe apomodin so ehun nsem nyina wa asante mantemase ene de no omu de ose ayoyo a omatime hia ye nananom mozramifo empanimfo nyina ena afi nsusu no ye papa no ne ye nananom asofo mu a womu asante mantema nyina bi ti se Roma SDA Pentecost ene nsode aka ni nyina no mpanimfo ewo asante mantema ewo apomdia so ye na akache kese a ewo kumase adum no omase omu na botaye ni nyina akoba ase womu ne nananom ahia se de be ya ombetimi aboda wuro pa sanse COVID-19 no se obekaya obosi abosumi nsia bia no COVID-19 timi mani muso ewo Ghana hase enu ntino na akohia se wo mu ne nananom a wo mu ehwe saa ensode nyina no ebehia no matimi no madi enkomo no masusu adwene fa saa COVID-19 hu ene abosumi nsia bia no mani muso ewo oman Ghana mu no wo mu no mbedi enkomo afa ho ebie mu nso so no wo mu esa dia to manim se de COVID-19 ho mpane no esi kofom wa santimantemase no ehun behia se ye nananom asofo ensusu edu omanu betumu se de beya omanfo bi no wo oman mu no esu betimi edu omu ho agim no ma wo mpane ne pa na wo sa dwumadie na se no akonya ba ma asofofoi ebusabusa nsembusa bebrebe ebe mu kura busa se ye se sa COVID-19 kura ya bonsam yade se ne sitie ebe mu su busa se COVID-19 kura no matete se ewo infection bi a se wo wie etimi edebro anase metima kan potokasem no on ka se infection but ye uba ya kan kasem a ensunsu aso bi a eba ye nkasa se wo pane ye eba ye so no eno na mpanifo dia tudwa kirem se sansem a wo motiti ni na nyaade se ye no kore na momienti kwan a opani a on da santimantem so asantimantem ase no apomudin anu nyina no da no wonmunyafo tin kwan bonkomo momienti kwan fa so a wo chekirem kire ensemtrofo na yanye pimo se abusumi sibia yanye koso niti mobehwa June na koso kakra enti no ye abusumi si a se ye si December ya nti yanhwe ye musu yi na bonya ene mo anije ene mo nyama wa ya na kofo hawa bre na opamba ko e betimi aboye ko ban afi are no vaccination public vaccination no para o ni say social distancing wearing of face mask washing your hands with soap and water and water na mo die betimi aboye titu pa say the betimi awo covid pan naka o how ya many bebre etwa na pa wo kwa and traffic. This is the part to be our answer. The betting away now. It's before we have to be made unity. It had a unity which I said. If part of Iowa and sign out waiting at Cassia, I will buy any purpose will soon. I will. It had a unity, and 70% of the population access on work and eligible. And I will why it in a cassette, and they are going now by the area of the piano for Halusu. Now, the upper high name was sentimental, I said. Therefore, I am Pineapple Devil, next in the now you're poor and you're poor. You think I 70%. So, see, I fully vaccinated, I was trying to read it, 48%. Nature said, you are more than here. Na yamfa bibi ensifo eni se be ya bibi bia ya repeti me ti ye ko bi ku de na ya ka ko bi pade na ye wo se ka e stress aka ye ti wo se de be ya e nya 70% na immunity. I was your Dr. Emmanuel Oforitin crying yet in Kano na yenua Ebenezer Usuwansa was a Jumedi Yase. Nina ya COVID-19, baby I wa pani na babe drew was Santamantamasi and Empenin for Asia Sofo any imam for no more no mubuhun conta the actual woman. National Road Safety Authority one mashasia
wɔn mo yɛ nkyerɛkyerɛ adwumadi sonko koraa de aboa Ghana de hyɛ no mu yɛnim sɛ bɛka akra ma wɔman no ankasa afe no ano ahyia sɛ yɛ abusua ne mu nsɛm no yɛ bebrebe ahyɛnkafoɔ titiriw yɛ akwantempɔn so kwan a yɛbɛfa so ebedi ne nie ebedi traffic light ahodoɔ so na yɛahwɛ hunu sɛ mepɛntema kɔ aba bɛfa biem wo no yɛbɛte so wɔ mayi mu ɛnam so ama owura David Wasafo Adonten wɔn yɛ acting director general de National Road Safety Authority wɔn nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ ɛna wɔde kɔkɔbɔ to dwa kyerɛ sɛ wɔsrɛ ada sɛnea afi bia na ahyɛnkafoɔ no binom yɛ no wɔsɛ mɛkɔ abasɛsi a mekɔhwɛ mu aguampa na wɔkɔhwɛ wɔn magu nkwankyɛn no wɔsɛ wɔsrɛ ada fo wadie mɛmɛ bi nsi biem sɛ paase yɛbɛte sɛ kan kwanhyia kum nipa mpempem akyiri mpempem no wɔn srɛ sɛ afi yɛnte so kakra na afei nso ahyɛnkafoɔ sɛnea ɔmu di mmirika ntɛntɛ fa Christmas no afi wadie no bɛtumi akɔ fam wɔsɛ sɛ yɛtumi hunu saa nneɛma wɔ nyinaa no a ɛbɛboa wɔn man no ama afi bia sɛnea yɛ aka nkwanhyia akum nipa no ɛtoɔ atumi atwa bio asɛm ne bɛka ke yɛsɛ mu use bampɛdi wɔbrɛ ate motorcycle so kyɛw helmet obi ɔte akyire nhyɛ ɔno so no deɛ wodu mmara bi a wɔ ho biara no di so na sɛ woyi w'adwuma bi kora sɛbesɛbe na sɛ wodi mmara so na bɔne bi ammam owuo ma mepira ma mu a sɛ nka nyɛ kora nkɔ biara kora ni ɛma wo so nanso megye di sɛ kakra a yɛabɛyɛ yi yɛde ɛbɛboa yɛ ɔmo so kɔ no nkɔ use bampɛdi bi a ɛne na kyerɛ sɛ yɛ dan bɛka bom na akwanhyia so ate owuo so ate fira so ate bonyamu ne yɛkɔ obi a wotie mi yɛkan nka sɛ yɛde me nyɔnko ne yɛne me yɛka motorcycle deɛ deɛ nanso bia no wakɔtena so bi wokun wɔ bi woankora nso bi a wowɔ bi woba wɔ bi woba kɔ yi a ɔma yɛ ɔte motorcycle so enti yɛwɔ so afei wobɛhu na obi a na ɔkɔ kuma se tapade ɔkɔ mpɛ mmienu no afei ɔsɛ ɔbɛkɔ mpɛ nan ɔbɛkɔ mpɛ nu na sɛ ne kɔkɔ aso ɛso ɔteɛ ɛnyɛ nipa ne yɛde ti kɔkɔ saa ɛyɛ saa woahwɛ a wobɛku no obi maame obi papa ɔbɛnya yɛwu kɔ bi na ɔno wɔanya bi ani nkwaraa ho akyerɛ wɔ mabusua nso ho akyerɛ ɛno akyi no medical officer yɛ wɔne wɔ Kolebu Amayaresabea accident emergency unit Dr. Abigail Mana wɔn nso kasae na mi pese mi hu yenti a enya that number of accidents na mi pese mi hu nyama process accidents in my findings you must say from the age of 8 to 35 are the more people that are going to have the accident because I had like 75% of them and those who were wearing the normal helmets they end up having the minor injuries they don't have the head injuries they don't have the spinal injuries and all that they end up having less injuries and those without helmets they end up dying and when you use a helmet injuries they are very severe they are not say those the helmets for no risk afei tetena ne de ma Okada Riders Association Ora Mohammed Tijani wɔn so ɛkasae ɛde adesade ato dwa sra sɛ wɔn ne manfo nyinaa bɛdi nkɔmmɔ no ma sɛ afewe mu nkwanhyia hodo no ɛso betumi ate law and regulation to be so traffic rate so that be so on be ko bi am be on be shela on so ko be as the possible and afewe yes my safety voice task force the more person in more uniform task force that is Okada task force motorized task force normal police na asset in there anti because I feel the back December say obi mu wo ha o me ko fo mo tramo obi mu su ko no mu sa no mo raji colors anti magina na so afọ mo task force because say be bia asumba for because ipado do ewu enso e ha me amesumi drai because e dey chia mo sini pase awu moto ba be say mo nyenti ase say enye Okada nkwa na e accident obi be private motors ono mo accident but para so mo motors I'm saying Okada enye Okada na Adongo Akufo any no vice president Alhaji Mahmoud Bawuya idi yakopon sra mo amebu kotodwe sra mo say omo ban kwa bia na me gina ye Okada national chairman Mr. na ni jemu any parliamentarians Mr. mo a omo ban kwa mi no ye den omo legalize Okada no man
Ora Mohammed Tijani, a national chairman de Okada Riders, and one also another strategy or the two aban when you. I was here, you so some parent 3.1 FM. We are prem to break us and some baby will be an Igusua. Yadama must be a Benesunyane, a high some 98.9 FM, Sompa 98.9 FM. Yantuakasiana Samana from Consent Fufumo, Yadamo Echo, a year and almost your Hunsen Semo. Na a year Tailors and Dressmakers Association Kunifa, a Wasabronum, ye war for North South East about Pesuaso, a was Antamantamasi no more Sraman Penny, the Nadu Danko for the near Banis and any China, Yahwesi Bemi and Ni, a Kunsan, Numaho, and a Benam Somo Meyi, a fan into my Papa Biafra, fan a ya pese, and then I dig it on Papa Biafra, a ya Chiakum Puntumum, or Penny Alexander Wa, and a ye chairman da, Dressmakers and Tailors Association, it could not know was a Bruno Bontenso, or Mudio Media Cassiabi, or Sabruno, this has at the 3 way, a 2 and penny for him. Adipamfo I was abronum near home. Omodna se obabuaye ewo sika femu machine femu afi enkra no so sebe mo ntmesu adwuma yie na omo hu be hale omo ntigama aban muaye na bibi ntimi nkoso yie adwuma sua no nkra ne fa yawo bebre mu omodi di mu obi kra obadwuma oni sika kra do beto aduane adi takrano oba in fact my masters na echiro made no yetete hi si an supportum kra ntimi ne dey ensua adwuma tika na bai omwaye o machine na be machine bo nso akoye den to omwaye na mra for my ye wo adisrede kese ewo afano south east for penumfo na animu se ya ba be register kuo no ewo sa ayinmu enso ye ba nya benefit because of say ye ba ho a omuntimi nka sabi onsam bia o se poem ye bibi koso ye enti ye de epoma cho free na de credit se nkan kra pon kan ko bi anya machines kra kan fi se enka ya hoto kan ya de anka ye dey enta afo anofo no omuaye Abusuanti weye aya for no south east about on persuasion ye ya Tailors and Dressmakers Association Sabronumu wamo ejumadi kesi omudi ye Yero Alexander Wa edo ma desre to aban ye nemo no chiri eno pene eye Peter Wula yeso ye chicheni na teacher ni na wo ye no a wakosuku a abande na ababeto no musu woni teacher no wo sori anopa wo fa ne buku no wa fa ne pen no wa fa na ba no wa kwa kira de wo po anwumre no a na wa fa na fidie na sini ko ho telani yesen tade ne hamanfo ayi wa ye no honom no ento osere nuan ma chechefo no se sere mampani na nado dan kwaku for the case wuntimi ni teacher eme yesikani no omfa bibi nta ho se beye na omubidi abrabom ya ni suyedu ho se mebie eye adepamfu ko wa ha me yekirekire ni de yedi me ba ha 2011 se me mekira ade na me ba ye no mfie be nsia chi na me hu se ewo se ye mmofra no wie Jesus na omuntimi ntoa so na adwumesua na woso mukosua na woso mukosua adwuma no so no na wo se adwumesua usua wie ye ma abodin krata nti me fato me hu so se meti eye adepamfuku ewo sabronum ani ahwerom krom hasen enti me sha ase de na enye ize teacher ni am sora me ko school na me se sha ase enti me fa oya mu bebre enso nyankopon ada romani mpanyimfo binom a chama ya wono nika sai ene mpanyimfo bi te se ye papa ba ko efrem kwa megigi omunyina aboaye ama sese ekuyi abeye den abegina na ye bi ekuyi 2019 ye bi ekuyi ano na problem am fam no ade ba kwa mu se kromafo bebre no adwumesua no omunya den omani nye ho na mum ye di dwumedie ba na aboa ama ye den yanya nipa bebre omuso ne agese o meden omosua adwuma no enti do ye fa ha mu te se ye bobo nipa doma no de na ha but ade enya de atisi ani so se ye be ye de yetimi boy ma na ye den etimi eyeye Abusuanti opani Peter Wula eye checheni a se Dressmakers and Tailors Association kuno a ewo sabrunum no wone kofa bae wone tiye na okodi teacher wo no na jawde no susu bata ho a watete amanfu pia no susu no ede na brabo eye mfato ho wo dwumadi na se no nyame ya duma na watchwe ya wie ye ne behunu sini no ankasa wie ye sa chairman Sompa for Sompa for one ebedi nkunim
anaso owura Johnson asiedu nketia na bɛkɔ na ɛsɛ bere no daakye ɛna bɛkyerɛ na mɛka sensensɛm ahodro pinu na apie ya na wɔtwe mu kura ya bɔ bia ma mɔtie sɛ owura Johnson asiedu nketia na nkasɛ mu ano wɔkyerɛ mu fa afempienu ne aduonu ɛkwan anam so ma amanyɔkɔ ne di entwo no na wɔkyerɛ mu sɛ owura samofo so ampɔfo ne ho ka ho bi paa IT expert bi ɔkɔfa ne ba ya wɔno no wɔn namba ɛna nam so ama ne kɔba saa ɛne mu nsensɛm bebrebe na ɛno na ne yɛtete sɛ wɔwura samofo so ampɔfo ne campaign team wɔn ne nsɛmtwerɛfo bɛdi nkɔmɔ ntwama ntɛmu na wɔn ma ba kyerɛ nsɛm bi mu deɛ ɛntwa yie deɛ ne kwan sɛ nka yɛwura Johnson asiedu kɛteɛ ɔde bɛto dwa ɛne nsɛm a wɔn bɛ so wɔn de fɔrefɔre owurofo so ampɔfo anya no kora nyinaa no wɔn ba bɛkyerɛ mu ɛwɔ mɔnten so na abusua mumie nkɔtie asɛm wɔ mmra yɛba yɛbɛkɔ ahoma no so na ne ama no bɔni kwadwo baafoɔ akɔ akɔdi ho nkɔmɔ yɛnkɔe ne kwadwo nkɔdi nkɔmɔ kwadwo ma hɛn Mejo so mini aba. Mo enhyiamude no won ma wi ana afa no bɛhyɛ ase. Well, enhyiamude de sene odi ka kan no enya amaso, meka se enya amaso ni nyina ne se bra temtrofo yi nyina bɛbɔ dompim ɛwɔ ba bia na wɔsɛ nka temtrofo hye mu no ɛkɔso no. Ɛna enya ne ntie sɛ chairman of Sompa de abetu dwa sɛ enya ade a saa temtrofo hye mu ale campaign team no ɛpɛsɛ ɔmo yɛ no ɔbɛma na baso. Na sɛ impu sɛ nkomosie bi ɛwɔ hɔ kra na sɛ ɔpɛsɛ ɔne temtrofo ɛtwetwe a ɛyɛ ɔno chairman ɛna nka ɔso address temtrofo na emu ni futufoɔ atudufo sɛ de akɔso ɛwɔ da ubo krata mu ɛne da ubo nsɛmu fa sɛ du nketia nsɛm ɔkeka no ɔno no fo so ampɔfo de ɛma ne mfa na no ntum esan sɛ ɔba na ɔbɛka bia ɛbɛ yɛ hee ɛna yɛ hee so a na NDC party no ɛna ɔmo gu ɔmo ho fi ɛna ɔmo remfi sɛ 2024 no ɔmo ne ɔsoro kokroko party no ɛna ɛkɔ ɛyɛ pre-tumi no ɛna ɔsorofo yi so ɛna ti abɛndwa so ɔmo sɛ ɔmo be break 8 enti sɛ mo bala mo besi mo ntum akofin ɛwɔ abɔnten a ɛbɛma ɔsoro kokroko fo no ɛnya akonya na ɔmo 8 no ɔmo bɛ sɛ ɔmo break no ɔmo atimi a break nti ofo so apɔfo ɛne ne campaign team no ɔmo nka ɔmo anu ntum na ɔmo de ɔmo hwɛ awurade anim sɛ nanu memenda sɛ duru ɔno na sɛ MDC for delegate ɛto abama ne sɛ ɔmo ɛ chairman na ɛne nsɛm a na wɔ no kokoa mu no ɔde aba abɛto dwa sɛ duru ɔso so ɔmo anto aba na amfa ma no so a ɛne nsɛm bi a na ɔso so ɛhyɛ ne bo no na ɔso de aba abɛto dwa nti ɛno ɛna ɛnɛ mpanyinfoɔ ɛma ɛte aseɛ sɛ saa gyinaeɛ wei na ɔmo asinti na ama nsɛmtwerɛfoɔ hyɛ mu no ɛntumi ama so Enti sɛ sia no wɔn betumi asan so ahyɛ da biam san sɛ ɛbrɛ no nya wie saa wɔtete bibi sɛ wɔn bɛkɔ wɔkasa wɔ kokoa mu na bibi ɔtesa communicate by the my say more postponed but mini aba uni mi nyina dia dance say free and copy me that about on the cost we be abeti mercy but o hwe ofoso popo ene ne campaign team na me say omo to omo fo say so omo feel say Johnson say dun ketia toto eboba park ne so dodo na so omo so your mind so omo so beto bo akọ park ne so NDC party ne ene be sofa no so akọ penyini no aye elder Pentecost mu ne mpenifo atunifo ne de obehwe don wa odi omanim ene obehwe nyame anim na agya waye adwobre ono aka na no atum se de be ya abato no delegates no omo hwe na so meto ma na omato ma na omanto ma na so so wahwe ba ni nyina ati ni nsem ne de enye se bia onka kra but ono ne de wo hwe se abato ne kwa wi ya koyo ankoyo ono so de ha no no wo de be ba betu dwa nte no ne nkomo a akoto ene awie na kwadwo se si abato no ho hyehye no anka se te sai sisi ame na okata nsɛmtwerɛfoɔ ɛne committee a ɔmo hwɛ abatoɔ no so no samri bɛmfa nsa dɔhwere baako edi anim no yɛbɛkɔ akɔpie mu Accra Sports Stadium ne yɛkɔ akɔhwɛ so far preparation a ɛyɛ committee no ɛde agu akwan mu ɛna bio mu nso nsɛmtwerɛfoɔ a ɛbɛba nso so no baabi a wɔpɛ sɛ wo allocate wo ho na position wo ho ɛfa oyɛ owo bi anaasɛ o feed no na wo so waba bɛkyɛk nti ɛno ne ɛnɛ itinerary a committee no ama yɛate aseɛ sɛ ɛnɛ ne yɛbɛkɔ akɔhwɛ ɛyɛ venue no nneɔma a ɛkɔ so mini wa so be kaya last week no na concert bi wo ho na so nke koso Accra Sports Stadium a entimi amaso ni nyina ne say yen hwehwe mu kakra say concert na ade amana amaso no say Accra Sports Stadium no cause si ana pitch na nkasa na asai pitch na asai na mi wo be kaya ejo de edi eni mu na enche bia no Ghana Premier League no so
ɔmo ɛhyɛ ase ntinka ɛyɛ national sports authority for your man so ɔmo yɛ nsiesie bi ɛwɔ yɛ agoprama no so ansa na Ghana Premier League na aba ɛna concert ne ba yɛ nti because of NDC for election no enti ɛna ama concert no ama so ɛsɛ sɛ concert ne ba so a anka NDC election enti me ba so because national yɛ sports authority for your man sɛ ɔbɛ so ɔmo siesie agoprama no so ɛde ma Ghana Premier League enti ɛno ɛne nneɛma a atwentwɛn so ama NDC for preparation a ɔmo yɛ for the election no mɛka sɛ delay kakra nti ɛno no ne ade a ɛde saa ɛyɛ delay we aba ɛnɛ na ntɛmtwerɛfoɔ ne ɛyɛ committee no ɛkɔ akɔhwɛ so far preparation ɛwɔ ba mɛtumi aka kyerɛw sɛ wokɔ pɛ mu a transport stadium a me nuaba ɛnyɛ anika ɛsiane sɛ stadium no atete apantam ɛna nneɛma ɛnkɔ yie sɛ nyɛ sɛ ɛyɛ politics paa anaasɛ ebi ɛyɛ amayɔsɛm paa anka menyi ni sɛ ebi a stadium no kɔ ɔmo de bɛma obi akora de ababa ɛyɛ dwumadie bi sɛ ɛsiane sɛ stadium no deɛ ɛnso ani kura yo kwadwoma enya o na mmom ya pepe baabi a hɔ yɛ kama nyame yɛ adoma Sompa bɛba wae nti Sompa for the Sompa for ɛyɛ kama nti no ne bia no kama na na ɔmo nya nti no ɛni da so ya da se abusia for we yɛ ma ne bɔne kwadwoba for ne yɛte ne nka free nkran mantamu no ya fa mo free nkra pompone mantamu no yɛmfa mo mrɛ poe mantamu no abusia nsɛm a yɛte na wie yi ɛyɛ sɛ abaya bia wadi mfie bɛdu nkron 19 years ya okɔ school ɛwɔ Oyoko Methodist Senior High School a ɛwɔ poe mantamu yɛse a wo aka akwada no amo awo ato school hɔ yɛnkɔ ne yɛne kwabena nya akonkode wo nkɔmɔ kwabena ma hai me just me abema me gidi sɛ wo ho yɛ na me na adom na 19-year-old girl na awaka no na wawato school hɔ no no school no omuni sick baby a ɛwɔ hɔ a na nke bia awaka no nko metimi ne na kɔ na ebi omagye na wo hɔ me nua mama tiefo nyina aha ama makɔ abadema ba poe man tem ne kopon kase kofodua new Dublin North mention emu asema obisa ne de sebe na nkasa pepepe na nkayeye no nanso obi so bebisa sɛ so akora a ɔkɔ school a ɔwɔ senior high school form 2 there ɛkɔba ne sɛn na yakɔgyegye ne so sɛ mpo no ɔnkɔnyem na mpo no ɔnsango ɛwɔ school mu na asɛm ne tintin ne tietia wa nyinaa no ɛne ɛsɛ ɛna no memende atwa mu ɛkɔɔyɛ no ɛna huhuhu bi bɛtɔ ɛmɔnten ɛso ɛsɛ kopie mu wɔ Oyoko Methodist Senior High School fi twɛntia so mess no wɔ Oyoko kofodi hanoma akora bi a ɔwɔ school hɔ no wafa yafunu ama de atena school mu ha ama sabam no kasa wasan so atima atena school mu hɔ atimi awo na sɛ no bɛtɔ yɛ nim no na yɛ ahodwiri kakra no nti Sompa sentwɔfoɔ boyana ekopie mu ɛwɔ school mu hɔ ne mpanyinfoɔ da school na no headmaster ɛtwetwe nkɔmɔ ɛma ne ba bɔnte de bɛtu dwa agyem sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ saa nsɛm ne na mmɔnte ɛso no nokorɛ ɛwɔ mu na mmom no akɔyɛ sɛ akɔla no ɔyɛ school ni na sɛbe ɔsan so enu ne fie sisɛ sɛbe ɔwo ɛso no nti no ɛyɛ ade ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛda na di bebree ama manfoɔ atumi ahu na headmaster ɛkyɛkyɛ mu na ɔkyɛ mu so ɛna no meme da anadwo da suo mu ɛna ɛyɛ nkola schoolfoɔ no bi ɔmo te sɛ ɔmo teatea mu na ɔmo teatea ɔmo nyinaa sɔre pia abɔnten no ɔmo pia abɔnten no ɛna ɔmo hu sɛ abayewa wanya mfirihyia edu nkron no okita ɛba a ɔtumi sɛ wɔwɔ no foforɔ koraa nyɛ foforɔ koraa ɔde ade akyekyere ne ho a ɔde no na nka ɔde no kɔkɔto ɛyɛ school no toilet ɛwɔ school mu hɔ no na nka ɔde no ɛkɔkɔto mu na no na ma schoolfoɔ no bi hu yɛ a ɔmo ɛteatea mu ɔmo teatea mu a mpanyinfoɔ ɛbaayɛ no ɛna ɔmo gye akora no de no efi ne nsɛm ɛna ɔmo de akora no ne mpo no ɔno akasa maame na wawo no ɛkɔ pie mu Eastern Regional Hospital sɛnɛ bɛyɛ a adɔktafoɔ na anasɛ wɔbɛtumi ahwɛ sɛ mpo no haw bi aba ne ho a na ɔmo atumi ahwɛ no na yɛkyi bisabisa mu no ɛna mpanyinfoɔ kyɛm sɛ ɛnyɛ sɛ bi a akora no ɛwɔ school mu hɔ no mpanyinfoɔ mpo anim ɛsɛ akora no afa yɛfunu mpanyinfoɔ anim da ɛsɛ akora no afa yɛfunu ekosi sɛ ɔwɔ yɛ kokoa mu a na nka ɔde akora no kɔkɔto agya na abia no emu no ɛsɛm a hadum yɛma so ade bɛto adwa no akɔkɔ yɛ asɛm a ɛyɛ nwa yie paa na ɛno na ɔmo kyɛm sɛ ɔmo bisa akora no pa kyɛ so yɛfunu de sɛ ɔfa akora akyɛ kora sɛ de ne nyɛ nim no yɛfunu ɔfa bosome nkron na ɔfa mu ansa na watumi awotɔkyɛ mu a ɔfa yɛfunu kɔpɔ de fifie tɔn ɛna ɔde bɛpie mu sukuu mu hɔ nom na ade baako a ɛnwoma no sɛ akora a ɔde fifie du nkron atumi de ne nhyɛn atumi ahyɛ ne ho bosome mako nkron ɛwɔ sukuu mu hɔ nom a mpanyinfoɔ antumi ahu ama no atumi asan wo ɛwɔ sukuu mu hɔ nom a mpanyinfoɔ ahu a na kɔkɔkɔto akɔna atumi de atwene nanso ne nyinaa emu no mpanyinfoɔ da sukuu n'ano ato nsa de afrɛ akora maame ama saa abira no ɛkasɛ no nnura ɛda yi
ɛna akwadaa ne maame ɛne ne papa ɛbɛpie mu wɔ yokumɛnta bi senior high school amino kasa yi ɔmo atumi ne mpanyinfoɔ bɛtwetwe nkɔmmɔ saa bɛn amino kasa yi deɛ ɔmo ama ho akonya ɛsɛ akwadaa wɔde fi sɛ du nkron a wawo no ɔne ne ba no nkɔ fie no tumi nya brɛ fama akwadaa no na mmom no mpanyinfoɔ akyire mu a ɛnyɛ adeɛ a ɔmbɛka sɛ akwadaa no awo nti no ɔmo ma akwadaa no ntoa so nkɔ ne sukuu na mmom no yɛnim nyinaa sɛ yɛba bɛma kwan de ama bronya afasɛ no ɛno ti saa bi deɛ ɔne ne maame ne papa nkɔ fie na ɔmo tumi nya brɛ na ɔmo tumi ɛhwɛ na so ɔmo bie sukuu a na ɔmo ahu tutɔ ɔmbɛyɛ sɛ na bɛyɛ akwadaa no obetumi so asan so atumi asan ato ne ade so mini abema na akwadaa no sɛ nyinsɛn deɛ wafu no ɛmmɔ nkɔ fam ɛda sɛ boɔ sɛ dɛyɛ a ɛbɛpie school authorities no ɛne ne teacherfoɔ dormitory hɔ ɔma nhu bibi wɔ akwadaa no sɛ wɔnyem ama ebi koraa wayɛ mmerɛ koraa kakra a obetumi awo de asie saa mini abema ami sase ma obisa no sa pɛpɛɛpɛ na adesuafoɔ no bi na schoolfoɔ no bi a ɛyɛ de asototo fam yɛn mo di nkɔmɔ no bebe na kyem sɛ bɛyɛ mmere kakra ne titu bɛyɛ bosome bɛyɛ mmienu nie no ɛka mɛyɛ sɛ abaayewa no de bɛbɛ school biara no na wahyɛ cardigan yɛtɛ sɛ saa schoolfoɔ jacket yɛde ma ɔmo hyɛ gom atare ɛsoro no ɛna gye bi ɔbɛbɛ biara na watumi ahyɛ bi ɛma adesua ne baako kɔmpo yi hɔ ama yɛ sɛ ɔyita ne baako hu yɛ bisa ne sɛ sɛnea mehu de bia no ayɛ no fɔn wɔhyɛ cardigan yɛbisa wɔ sɛ awɔde no bibi kɔ so anaa ɔmo so ɔmo bisa na asɛm ɔka ne so bibi ankɔ so ne mmom no me ho na ɛmfa me ɛno nti ɔmo asɛ da mo ani ankɔ ɛho ɛntumi ahwɛ ɔmo ani anto ne ho ɛyie ɛno nti na mo ahu anaasɛ ɛna de baako so a na da de suani baako yɛ no twehwɛ kɔmɔ ɔkyɛ mu ne sɛ ɔse abayewa no ɔyɛ obi a sɛ bi ɔmpɛ kasa ɔyɛ obi a ɔyɛ dindin paa ɛno nti abibia bɛhwɛ no na wayɛ nwanwa wɔn no ayɛ moa saa na ɔte baabi ɔkyɛ sɛ ɔyɛ obi ɔpɛ didi ti no bibi saa no so ha no obiara so anwi ankɔ anim sɛ ebia bibi saa bɛtumi aha no ɛno nti ɛbɛte saa bi da kɔyɛ anwanwasɛm kɛse a atikyafoɔ adesuafoɔ obi ho adwiri no akwan a abayewa no tumi na kwabena ɔwɔ ɔbaa anaasɛ bɛrima onya ɔbaa na bɛrima mimi bɛrima ɔwɔ bɛrima na so bɛsi saa bi na awɔ ne ka na anadwo anaasɛ anɔpa anadwo nifatwa ɛka na anadwo ɛsan sɛ mpanyinfoɔ kyerɛ ma ɔmo hu no bɛyɛ nondu baako apɛ mu anadwo 11:30 yes ɛna ɔmo hu sɛ nka kɔkɔtɔ na wɔn na gye na wɔ saa anadwo 11:30 no ɛwɔ dormitory hɔ ɛno na yɛde asoto fam hu no yɛnyɛ ne teɛ sɛ ne schoolfoɔ no bi anya nwanwa sɛ ne schoolfoɔ no bi no ebi bɛtumi ahu hu bi na mmom ɔmo so makɔma no ato ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛka ɛsɛ sɛ ɔmo kyerɛ ɔmo si schoolfoɔ bɛɛ mmiɛnsa bi wɔ hɔ nom a ɔmo yɛ ne best friends baabi a ɔbɛkɔ biara no ɔmo no ɛna ɛkɔ nanso saa biri no deɛ ɛbɛka sɛ openly no saa namfoɔ no mmiɛnsa no nso obiara so kyerɛ sɛ ɔmo nim da biara no wayɛ nwanwa nti ɔmo dwen sɛ biara na ne ho ɛna ɛmfa no na de baako nso wɔ mu ne sɛ ɛbɛte saa biri no sɛ ɔne school ni sɛ ɔne abɔnten so ni sɛ ɔne otita ni ɛna ɛfa saa yɛ funu ama no awɔ no deɛ ɛnya deɛ ɛtima bɛsɛ no ɛkasɛe no yo wabena deɛ miɛmfa wo nsia sɛ akwala no nkɔkɔ akɔto no twene yi a tira yɛ ye na akwala no nti ɛbaa sɛ ɔwɔ he sɛ obi ɔnkɔkɔ kɔto no twene toilet mu deɛ ɛberɛ yɛ sɛ ɔkɔto no twene a mpanyinfoɔ ɛfaa no ɛde ne kɔɔ Eastern Regional Hospital no ɛna ɔmotumi ahwɛ no ɔmo baeɛ no ɛna otikyani baa baako a wɔ sukuu mu no wate akwala no ne de fie no ɔmo no kɔtera ɛkɔpem sɛ nnora ne maame no ankasa baeɛ a ɔmode nam ma no sɛ ɔmfa ne nkɔ na bro nya fashion no kodi no oba ọmọ hu kwa mo fa so akwa betima to aso akọ ni kwabna da se koso ade eche bibia ni anu am ya so ate wate ye da se pa no ama ne hwehwam a wodi free epoe mantam oyoko Methodist Senior High School a ewo epoe mantam ne yekọ ya abaye suko no 19 years wati school a waka no na na jude sumbe 11:30 wa wo to school ho yesi ne namfofo na na je na was nim secondary school nyina ye kire midwifery we some kan say midwifery was say yo yanko break mbre Ghana fue yay Fido asisemo my people Fido transform them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler and friendlier. And your loans in kwa ya add Fido score ya de uma unya besia kese ene insihu kakra bipe entifa wo Android phone na install Fido app every Google Play Store sisia ana dial *711*999#. Channel so sa comfort dos Fido any agent bia untueska ansiama obesia ekwan abefa so enya loan ene se ube download the app no e wo Google Play Store. Fido Fido endless opportunities.
Sompa, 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 Sompa. abusua ye ko yamane boni arika na hone na kodi nkomo afimfimfi mantamu ne atete akire se nipa nan bi so akọ wi anantwie ya wo monyem anantwie mienu mua na se omode na ekwa hen so omode omokwa hen mega say emu ba akode won ma kire no a wo wa posifo enchen Eric ma hai mejo so akosia anantwie no wasam na te say we obi kan say akoye anadwoma na asem bia dana otwe mu a yensa eka na eno esiye ewo efutu district eno winiba ana sa asem esi na ade a mkofo makomako enan ana ade a omo ehweye ebo anan fa tracker kia tracker no registration number no ACR 1960-12 omo ehweye edibo remu ewo winiba bia ya ye frɛ ho no esubompanyi a omo hweye se nkomkwako wi ayura bakwa ono enye nantwie ewo ho no omo hweye se nkomo hwe na omo akwakofa ne nantwie a nyame a ompe bone no saa nantwie re ya ne di no ene Alhaji Fuseni Ali ni nia baako itimi ehweye edi nkofo intitentita ikoko hu se de bi nkofo ya kamea se ni nia be ma Alhaji Fuseni Ali ni nantwie ana omo hwe na omo wi ane saso ntino omo hu no omo de omo kan re mu miensa ede omo no otwere aposifo ekukumu ewo wini ba ohwe aboa ama hwehwemu etimi akoso na ne nuanom miensa omo no no omo timi ahwe na ya che omo edem akokogina emrani a ene no eno akwakoye enigisem ene arehosem eno esi wo wini ba da no 3 days a eno ebetimi eno besen ekoye na akosia se obusa ya na sa na tie nti sankofo yi ade anyame adoma aposifo nsa etimi akomo ama ene no omugina aban kukuma sa oni a ono kokowi oni ni nuanom miensa eka no ho kokowi a sa nantwie a omo enyemu no mfihia wodi no according to aposifo no wonya mfihia no eduasanum 35 years ana ono etimi anya ne no oboa wini ba police fo ama omo etimi ahwe na ni nuanom miensa omo ka no no omo etimi ahwe na omo nsa aka omo na ne a nantwie ne de ne yefre no ema no ba o kire mu se no kre sa nantwie ne de na nantwie kromonyem na nano benada no otimi hwe ekokohwe omo ebuoni mu afridwa da na aba na moa ne gu omo bom ne mum benada no ana kokohwe ohun se moa no nipa bonfo bi etimi aba be fo omo a nyame adom a etimi aha ya kire omo na akosia se migina sa arehusemi so na metimede bo ba kokum no ma mienu a ififi mantemu ha ya anso ade aba be pie mu asen man mu bebia ya ade aye frɛ no asemfo so a ene no akoda no enya mfihia no edunsia ade adano adase enya nyame ana fefi anka bofra no hwere ne nkwa ne nyina ene sɛ memu abi a ɔmo ne maame baako a ɔno ɛka ho ne din no ene madam Abna Mensa osusu sɛ ade asa abofra a bibi nti yede ne din atɛ no ɔbɔ ne paase nkɔmrɛ sansa akoro ta soma no ɔbɔ ne paase akoro mra na ɔnkɔnkɔ boa no ɛwɔ fom na ɔnkɔbɔ ne kooko na ɔbɔ akora no ano ho ba ɛsɛ ɔbɛbɔ akora no na owia wa ma no sika botin. Your call has been put on hold. Please wait. Your call Eric wa ma broni ne kasa kyerɛ ya busua ya bɔ modern ase yan sabasa kan ma boni Eric anan ɛwa homa no so na ya ne no adi enkomo amsa nsanafono sanensa na akomia sonso ayo yensan so nko bi mu na ye ne Eric enkodi nkomo na ne asa tete afifimfi mantem wono mo no ano aya asena de mra yo Eric waba mabawo akosia mo ayamfa bo ba kunkum no mamienu ya sa te bi se akoda wanya mfie ne dunsia nipa bi makoto agunu so asibam ne pa ya nyame nko anka wo firi mu eno so ho asem te sei sa very person odi kan kan na yade asimfo su ana saare hu semi enso etimi si a akoda ono nya mfihia no edunsia bibi nti yede ne din no atena ayade a memu amakomako miensa yesa omo metri no aketi ana maame baako ono ne din ne madam Abna Mensa ono timi hwe ebo nkodai pa ne nyina ene se saa abotofo yi osusu se akora no afa ne sika ano no epem 4000 Ghana cedis enkantiti sika no 40 million ne nyina ne se obo akora no ho ba esa akora ne mo no na onkobo ne kooko ewo efom na akora ne wi a obema ne 20 cedis a amu no anopa no
ọma akra no 5 cities akra no fanto aduane na omu wi a akra no wetimi ma no 15 cities e de account no omu wi no bibi nti no akra no ho no nti akra no ebo anan ko ne fie no ko no ni ho e ma owura ne dem ma 200 cities bi da akra no se ofa na da fridge so ana 100 cities bi no nso hye ne bible mu ofa na omo na oye se de bi no 4000 Ghana cedis etimi area na abofra na na be fa na akra no se de bi fie ode okoe na mom no anfa se sika na mu siba ma akra no pa mo kyekere akra no ma na nya asem keto ahwe mfonyi a masoma ne bi ana ese na eni enyan pan nam so e ma ya ade a e wini ba we be piem wo ho no ma mpinfo mo etimi o victim and assault department na dofsufo etimi ehwe efra asem na yese da bi sene asem no esi kono eno etwitwa aso ne sa aso ntino mo etebiri asem ne de kokopie mu court ma da no ada nane 4 days na asem ne timi court ne ne ade a court sanso efra asem no ehwe se nde court sanso betena asem no so na sa mmemu amensen no ade a akosu ase obusa yetimi ahwe igina aso mo bill no 6000 Ghana cedis with 2 sureties a omutimi ehwe emiti bill condition sa aso ntino ye yomo man ne ade a asimfo so district court etimi ahwe so omo sanso efra asem no na asem ni bobo omo na so omutimi ahwe na omo akana ne amra ese efata na etimi ediom na mom no asika na akran kokofa ne de court ni kirema yenyi eno no mfiri asem na sanse we no de edi kan bai ne assault ne sa aso ntino omo ni kan ka eno no wie no omo wie akran ne sika na ono kokofa no eno unlawful entry omo wie na eno nso omo kan no asem ntine ne so obusa asawe penalty asem na kwa kopi asem di bia yehwe na ye ne di ekiri de ebesi bia na yehwe ese yemfa nkame sompa tiefo ene na hwefo mo ene amania babusu amade boni areka na ya tene nkano na ansa na yebekọ no momu yenkotie bra na won mo bo akodai esibam no na ho video so na abusua yeyi no Sompa TV YouTube ena Sompa Facebook 93.1 no momu yentie video imra sesi ayeba dia kabeto so wa guyaska chan from four now start out here boy and then me ya say the boy start out here boy down the area boy want it start out here boy ya ba mo na ko yari boy ugu meme ni mas ugu meme ni mas boy ugu meme mo bia Ebusiana chose I don't know akoda 16 years yesu se wakowie obisika na won mu sibam ne sa no emu nsama hodo bi ene ekotie yi abusen fa kase ne nsine mum ye ka mo se Sompa chede yegusu a abroso a na wotwe ye kwakowura mu no ye nuru 24 de ne chese aha sede wose ye de makunafo sede wose ye de hye enyanka afuno mu no ne ye de ama wo no mawie nti so fa wo de bra se ye sika se ye mo se ye anwa se ye tea tomato se ye biscuit bibibia ntoma enom na obetimi e de adom ye ne a fa beken ho na yemfa no makunafo yemfa no mobrowa no yemfa nya pam entu ye ne nyankopon tem safi 2023 na ye kwakowura mu no emu nipa bia saa chede we nti no nyankopon nyina so na onfa no yen se sika e bia na wontimi mfa ma ha obetimi asende de ato ye mobile money so 0598559802 0598559802 edi ebeba tara one limited anase Blessed Foster se bia niema bisusu na opesa wo de ba na bia doso untimi ba bia wo kra ne mutwe enom ne ade ade obetima frɛ ame aba abaje obetima frɛ telephone number yi 0249942842 0249942842 ba bia wo bia no ebesim pam ne aba abaje ne ma no na yada wase ye pa Abe Herbal Clinic ne ya kan for dia ma ya wata no so pachapa new site oben apachapa junction won mo a syphilis yade na ha wo koko etwere yade hernia yade stomach ulcer fibroid yade ana se kwa kodo so ni so a Dr. Bebe boa wo beye ne ye kama bronya yasemfa yade nwura fofra ye kwa kosimo nyame mpangu kura wo kwota so pachapa Dr. Bebe di hu dwuma 0243-345-392 0243-345-392 and 0506
460208. Fido. Edini ye FIDO. Fido no. Abusua Fido amabosia bo ayede. Aye nika, aye hwamu kasa. Yase bo star 711 star 999 hash na se wo dam. Bosia no dia obedi nka bo foforo kra no wo ya ba fresh no. Wo benya 200 Ghana cedis. Afefre wo kwa 3000 ene de didi akire na se wo hyase a wonyinya. Na anam se nipa bon fodro sonti. Fido se yanka na tie ne yie. Se wo mu ne agent wa ba bia. Fido fo mfra won kan che wo se sande esika ne yanso sande ubi. Afei wo mu ni customer bia ya busua wo mu akasa ba frafra wo entia no ahye no so. Na wo ko won mu Facebook page won mo so a blue eno mo de ateke enti wo hunu na so won se we ye Fido dia wo mu ni WhatsApp number star 711 star 999 hash Fido adia no en haba mischanie ena wie malaria no wanu mu atontumi ni di menstrual problem na ha wo sisi ade woda na dwo a wontumi na haba mischawate no bi typhoid yade no bobo bi na no bi yade nyina abekọ ama ho ato awie kwamisti haba kwalnak haba epidank ena dani haba obenya bi ato na sa opendu do botu nso a hye nso wo mu abo so wo mbeto butu no mo a anafa na bayi no afre 0257 533 424 0257 533 424 and 0549 421 234 0549 421 234. Yina we so na awiei ensem a yeboaboa no ede besom no yemfa munsi mo messages no momfa nche se awiei ntima kenkan fa modon fo ya doma nwumre ai be kenkan ni nyina bobo so de amamo ye ne yesom awiei asedan koma kuku Veronica Jando na tena fidi nachi echinchim de mai asante ebo Benedict ene yesemfo pani o sansem nyina ede emayen Sompa newsroom kumase yeda wo no mase Sompa newsroom sunyan so no yeda wo mase ene yefiaji wakode ode ko internet ne so Facebook ne YouTube ye ne yebeso mawiei na ya bo amalibi aboga mene akosia eji wakode boatin. As the French would say, l'argent n'aime pas le bruit.